Mebusam ti baako. Botaeɛ ne nsɛmpo. Dawid babarima Salomo, Israel hene mebusam nie. Ne botaeɛ ne sɛ ɛbɛkyerɛ nnipa nyansa ne ahohyɛsoɔ, ne sɛ ɔbɛboa ma wate nsɛm a emu dɔ ase, sɛ ɔbɛnya ahohyɛsoɔ na wabɔ bra pa a ɛbɛma wayɛ ade pa, deɛ tene na ɛho nni asɛm, sɛ ɛbɛma deɛ n'adwene mu nnɔ anya nyansa, na mmabunu anya nimdeɛ ne adwene. Nyansafoɔ ntie na ɔmfa nka deɛ wɔnim ho, na deɛ ɔwɔ nhunumu anya akwankyerɛ a ɛbɛma wate mmɛ ne akasabebuo, anyansafoɔ nsɛnka ne aborɔme ase. Awurade suro yɛ nimdeɛ ahyɛseɛ, na nkwaseafoɔ bu nyansa ne ahohyɛsoɔ animtia. Nyansapɛ ho afutusɛm, nnaadaa ho kɔkɔbɔ. Me ba, tie w'agya akwankyerɛ, na mpo wo maame nkyerɛkyerɛ. Ɛbɛyɛ wo tiri animuonyam abotire ne wo kɔn mu ntweaban. Me ba, sɛ nnebɔneyɛfoɔ daadaa wo a, mma wɔn ho kwan. Sɛ wɔka sɛ bra ma yɛnkɔ, ma yɛnkɔtetɛ na yɛnkum obi, ma yɛnkɔtɛ ntwɛn mmɔborɔni bi, ma yɛmmemene wɔn anikann sɛ ɛda, yɛmmene wɔn sɛ wɔn a wɔkɔ damena mu. Yɛbɛnya nneɛma a ɛsom bo ahodoɔ, na yɛde afodeɛ ahyɛ yɛn afie ma. Enti fa wo ho bɛhyɛ mu, na wobɛnya wo kyɛfa wɔ ahonyadeɛ no mu a, me ba, wo ne wɔn nante. Mfa wo nan nsi wɔn kwan so. Wɔn nan de ntɛmpɛ kɔ bɔne mu, na wɔde ahoɔherɛ ka mogya gu. Ɛho nni mfasoɔ sɛ obi bɛsum nnomaa afidie wɔ berɛ a nnomaa nyinaa hwɛ. Saa nnipa yi tetɛ pɛ wɔn ankasa mogya, wɔtetɛ wɔn ankasa wɔn ho. Saa na wɔn a wɔdi korɔnodeɛ akyi no awieeɛ teɛ, ɛma wɔhwere wɔn kwa. Nyansa a wɔpo ho kɔkɔbɔ. Nyansa team wɔ mmɔntene so, ɔmanene so wɔ adwaberem, ɔteam wɔ afasuo no atifi, ɔkasa wɔ kuropɔn no apono ano ase. Mo adwenherɛfoɔ, mobɛyɛ adwenherɛ akɔsi da bɛn? Fɛdifoɔ bɛdi fɛ akɔsi da bɛn? Nkwaseafoɔ bɛkyiri nimdeɛ akɔsi da bɛn? Sɛ motiee m'ani nka a, anka mekaa m'akoma mu nsɛm nyinaa kyerɛɛ mo, ma mohunuu me nsusuiɛ. Nanso, sɛ moyii mo aso ɛberɛ a mefrɛɛ mo, na amfa obiara ho ɛberɛ a metene me nsam, sɛ mopoo m'afotuo, na moampɛ m'animka nti, me nso, mɛsere mo wɔ mo amanehunu mu. Sɛ abɛbrɛsɛ bi bu fa mo so a, mɛdi mo ho fɛw. Sɛ abɛbrɛsɛ bi bu fa mo so te sɛ ahum, na amanehunu bi bɔ fa mo so sɛ twahoframa, na awerɛhoɔ ne ɔhaw mene mo a, afei mobɛfrɛ me, nanso memmua mo. Mobɛhwehwɛ me, nanso monhu me. Esiane sɛ wokyiri nimdeɛ na woampɛ sɛ wobɛsuro Awurade. Esiane sɛ wopoo m'afotuo na wobuu me ntenesoɔ animtiɛ nti, wobɛdi wɔn akwan so aba, na wɔn nhyehyɛeɛ mu aduane bɛmee wɔn, na ntetekwafoɔ asoɔden bɛku wɔn, na nkwaseafoɔ tirimidɛ bɛsɛe wɔn. Nanso obiara a ɔbɛtie me no, ɔbɛtena ase asomdwoeɛ mu, na ne ho bɛtɔ no a ɔnsuro ɔhaw biara. Mebusam ti mmienu. Nyansa ho mfasoɔ wɔ abrabɔ mu. Me ba, sɛ wotie me nsɛm, na woma me nkyerɛkyerɛ tena wo mu a, sɛ wowɛn w'aso ma nyansa, na ade w'akoma ma nteaseɛ, na woma wo nne so frɛ nhunumu, na wosu frɛ nteaseɛ, na sɛ wohwehwɛ no te sɛ deɛ wohwehwɛ dwetɛ, na wohwehwɛ no sɛdeɛ wopɛ ademudeɛ a ahunta a, ɛno na wobɛte Awurade suro ase, na woahunu Onyankopɔn ho nimdeɛ. Awurade ma nimdeɛ, na n'anum na nyansa ne nteaseɛ firi ba. Ɔkora nkonimdie ma wɔn a wɔteneɛ, ɔyɛ kyɛm ma wɔn a wɔn akwan yɛ pɛ. Ɔwɛn deɛ ɔtene akwan, na ɔbɔ wɔn a wɔdi no nokorɛ no akwan ho ban. Ɛno na wobɛte deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛyɛ pɛ, ne deɛ fata, ɛkwan biara a ɛyɛ ase. Afei nyansa bɛwura w'akoma mu, na nimdeɛ ayɛ ahomeka ama wo kra. Adwene bɛbɔ wo ho ban, na nteaseɛ ahwɛ wo so. Nyansa bɛyi wo afiri amumuyɛfoɔ akwan mu. Ɛbɛyi wo afiri nnipa a wɔn nsɛm yɛ basabasa nsɛm, na wɔmane firi akwan pa so, kɔnante esum akwan so. Wɔn a wɔn ani gye bɔneyɛ ho, na wɔdi ahurisie wɔ bɔne mu basabasayɛ ho. Wɔn a wɔn akwan yɛ kɔntɔnkye, na wɔyɛ abonsamfoɔ wɔ wɔn akwan mu. Nimdeɛ bɛgye wo afiri ɔbaa waresɛefoɔ no nsam,
afiri ɔbaa warefoɔ sansani a ɔka nnaadaasɛm ho, deɛ wagyaa ne mmabaawa berɛ mu kunu na wapo apam a wɔyɛ wɔ Onyankopɔn anim no. Ne fie yɛ kwan a ɛkɔ owuo mu, na n'akwan kɔ awufoɔ honhom nkyɛn. Obi a ɔkɔ ne nkyɛn no nsa ne mma, anaasɛ ɔnsi nkwa kwan so. Enti wobɛdi nnipa pa anammɔn akyi na woanante ateneneefoɔ kwan so, ɛfiri sɛ wɔn a wɔtene bɛtena asase no so, na wɔn a asɛm nni wɔn ho no na wɔbɛka hɔ. Na wɔbɛtwa amumuyɛfoɔ afiri asase no so, na wɔatɔre atorofoɔ ase. Mebusɛm ti mmiɛnsa. Nyansa ho mfasoɔ nkeka ho. Me ba, ma wo werɛ mfiri me nkyerɛkyerɛ. Kora me mmara yi wɔ w'akoma mu, na ɛbɛma wo nkwa aware mfeɛ bebree na de yiedie abrɛ wo. Ma adɔeɛ ne nokorɛ mfiri wo nkyɛn. Fa yɛ no wo kɔn mu na twerɛ gu w'akoma ɛpono so, na wobɛnya adom ne dimpa wɔ Onyankopɔn ne nnipa anim. Fa w'akoma nyinaa to Awurade so, na mfa wo ho nto w'ankasa nteaseɛ so. Hunu w'akwan nyinaa mu, na ɔbɛtene w'akwan. Nyi wo ho ni sɛ woyɛ onyansafoɔ. Suro Awurade na kyiri bɔne. Ɛde ahoɔden bɛbrɛ wo nipadua, na ayɛ aduane ama wo nnompe. Fa w'ahonya hyɛ Awurade animuonyam ne wo nnɔbaeɛ a ɛdi kan nyinaa, na ɛno na ɛbɛma wo pata ayɛ ma abu so, na nsa foforɔ abu afa w'ankore so. Me ba, sɛ Awurade tene wo so a, tie no yie, na sɛ ɔka w'anim a, ɛmpa aba, ɛfiri sɛ obiara a Awurade pɛ n'asɛm no, ɔtwe n'aso. Sɛdeɛ agya tene ɔba a ɔdɔ no so no, nhyira nka onipa a ɔhunu nyansa, onipa a ɔnya nteaseɛ, ɛfiri sɛ nimdeɛ ho mfasoɔ sene dwetɛ, na deɛ ɛfiri mu ba sene sikakɔkɔɔ. Ne boɔ yɛ dene sene bota, na wontumi mfa w'apɛdeɛ biara ntoto ho. Nkwa tenten wɔ ne nsa nifa mu, ahonyadeɛ ne animuonyam wɔ ne nsa benkum mu. N'akwan yɛ ahomeka, na n'asa nyinaa yɛ asomdwoeɛ. Ɔyɛ nkwadua ma wɔn a wɔsɔ ne mu, wɔn a wɔkura ne mu bɛnya nhyira. Nyansa mu na Awurade yɛɛ asase fapem, na nteaseɛ mu na ɔde ɔsoro timii hɔ. Ɛfiri ne nimdeɛ mu na ɔkyekyeree ebunu mu, na mununkum nso tɔɔ obosuo. Me ba, fa atemmuo pa ne nhunumu sie, na mma ɛmfiri w'ani so. Ɛbɛyɛ nkwa ama wo, ahyehyɛdeɛ a ɛma wo kɔn nya animuonyam. Afei wo kwan nso bɛyɛ wo dwoodwoo, na wo nan rensunti. Sɛ woda a wonsuro, sɛ woda a w'ani bɛkum. Nsuro mpofiri mu amanehunu anaa ɔsɛeɛ a ɛba amumuyɛfoɔ so, ɛfiri sɛ Awurade bɛyɛ w'awerɛhyɛm na wɔbɛkora wo nan afiri afidie mu. Mfa ade pa nkame wɔn a wɔfata ɛberɛ a tumi wɔ wo nsam. Nka nkyerɛ wo yɔnko sɛ, kɔ na bra, mede bɛma wo ɔkyena, wɔ berɛ a wowɔ no saa berɛ no. Mpam ɔhaw ɛma wo yɔnko ɛberɛ a wɔne wo te yie. Mfa ɛso nto obi so kwa ɛberɛ a ɔnyɛ wo bɔne biara. Ma w'ani mmere basabasayɛfoɔ, na mfa n'akwan mu biara, ɛfiri sɛ Awurade kyiri basabasayɛfoɔ, na wɔde ne werɛ hyɛ ɔteneneeni mu. Awurade nnome wɔ omumuyɛfoɔ fie so, na ɔhyira ɔteneneeni fie. Ɔdi fɛdifoɔ a wɔyɛ ahantan ho fɛw, na ɔdom ahobrɛasefoɔ. Anyansafoɔ bɛnya animuonyam adi, nanso nkwaseafoɔ deɛ, ɔma wɔn anim gu ase. Mebusɛm eti 9. Nyansa boro biribiara so. Me mma, montie me, montie agya nkyerɛkyerɛ. Monyɛ asom na moanya nteaseɛ. Mɛma mo adi nim a ɛkɔ animu, enti monnyaa me nkyerɛkyerɛ mu. Meyɛ ɔbabani wɔ m'agya fie. Meda so yɛ abadomaa na me maame di me bakorɔ no. Ɔkyerɛkyerɛ me sɛ, ma me nsɛm nni w'akoma mu dam. Di me nkyerɛkyerɛ so, na wobɛnya nkwa. Nya nyansa, nya nteaseɛ. Ma wo werɛ mfiri me nsɛm anaa ntwe wo ho mfiri ho. Nya nyansa hɔ, na ɛbɛbɔ wo ho ban. Dɔ no, na ɔbɛhwɛ wo so. Nyansa boro biribiara so, enti hwehwɛ nyansa. Ɛwom sɛ ne boɔ te sɛ w'ahodeɛ nyinaa deɛ, nanso nya nteaseɛ. Di no ni, na ɛbɛpagya wo. Yɛ n'atuu, na ɛbɛhyɛ wo animuonyam. Ɔde nkonimdie nhwiren hankra bɛgu wo tiri so, na wama wo ahenkyɛ a ɛyɛ fɛ. Me ba, tie na fa deɛ meka no, na wo nkwa nna bɛyɛ bebree. Mɛkyerɛ wo nyansa kwan,
na mede wafa akwan a ɛtene so. Sɛ wonante a, w'anammɔntuo bɛkɔ yɛɛ, na wotu mmirika a wonsunti. Di nkyerɛkyerɛ so, na nyɛ mu. Bɔ ho ban yie, ɛfiri sɛ ɛyɛ wo nkwa. Enti wo na nsi amumuyɛfoɔ kwan so, na nnante ɔbɔnefoɔ kwan so. Kwati no, ntu kwan mfa so. Dane firi so na kɔ wo baabi, ɛfiri sɛ wɔntumi nna kɔsi sɛ ɔbɛyɛ bɔne, na wɔntonko kɔsi sɛ wɔbɛma obi ahwe ase. Amumuyɛsɛm yɛ wɔn aduane, na basabasayɛ yɛ wɔn nsa. Teneneefoɔ kwan te sɛ adekyeɛ hann a ɛdi kan, ɛkɔ so hyerɛn yie kɔduru awia ketee. Nanso amumuyɛfoɔ kwan te sɛ esum kabii. Wonim deɛ ɛma wɔsunti. Me ba, yɛ aso ma deɛ meka. Tie me nsɛm no yie. Mamfiri w'ani so. Fa sie w'akoma mu, ɛfiri sɛ ɛyɛ nkwa ma wɔn a wohunu, ne nkwahosan ma nipadua no nyinaa. Ne nyinaa akyi, bɔ akoma ho ban, ɛfiri sɛ ɛne ne wo nkwa asutire. Mma akontonkysɛm ɛmfiri w'ano. Mma nkontomposɛm ɛmmɛn w'ano koraa. Hwɛ w'anim tee, na ma w'ani nkɔ deɛ ɛwɔ w'anim no so. Bɔ kwan tamaa ma wo nan, na fa akwan a atim so. Mma ne mfa nifa anaa benkum. Twe wo nan firi bɔne ho. Mebusɛm ti num. Adwamammɔ ho kɔkɔbɔ. Me ba, yɛ aso ma me nyansa. Tie me nhunumu nsɛm no yie, sɛdeɛ ɛbɛma woahwɛ yie, na w'ano akora nimdeɛ. Ɛfiri sɛ, ɔbaa adwamanfoɔ ano sosɔ ɛwoɔ, na ne kasa akɔ yɛɛ sene ngo. Nanso awieeɛ no, ɛnwono sene bɔnwoma, ɛnnam sene akofena anofanu. Ne nan kɔ owuo mu, na n'amɔn tutuo kɔ ɛda mu tee. Ɔnwene ɛkwan a ɛkɔ nkwa mu ho, n'akwan yɛ kɔntɔnkye, nanso ɔnnim. Enti afei me mma, montie me. Montwe mo ho mfiri deɛ meka ho. Ɛkwan a ɛmmɛn noɔ no na momfa so. Mommɛn ne fie apono ano. Anyɛ saa a, mode mo ahoɔden bɛma afoforɔ, na mode mo mfeɛ ama otirimɔdenfoɔ. Anyɛ saa a, ahɔhoɔ bɛfom mo ahonyadeɛ, na mo berɛ de ahonya akɔ afoforɔ fie. Mo nkwa na akyi mobɛsi apinie, ɛberɛ a mo honam ne mo nipadua asa no. Na moaka sɛ, na mekyiri ahohyɛsoɔ, m'akoma mpɛ ntenesoɔ. Manyɛ sitie amma m'akyerɛkyerɛfoɔ, na mantie m'akwankyerɛfoɔ asɛm. Maduru ɔsɛeɛ ntɛntɛ no a wɔ asafo no nyinaa mu. Num nsuo firi w'ankasa ankorɛ mu, nsuo a ɛtene firi w'ankasa abura mu. Ɛsɛ sɛ wo nsutire yiri fa mmɔntene so, na wo nsuwa akokɔ ɔman adwaberɛ mu anaa? Ma ɛnyɛ wo nko ara dea, a wo ne ɔhɔhoɔ nkyɛ da. Nhyira nka w'asubura, na w'ani nka w'ababunu berɛ mu yerɛ ho. Ɔte sɛ ɔtwe bereɛ dɔfoɔ, ɔwansane animuonyamfoɔ. Ma ne nufoɔ nsɔ w'ani daa, na ne dɔ nkyekyere wo. Me ba, adɛn nti na woma ɔba adwamanfoɔ kyekyere wɔ? Adɛn nti na woda ɔbarima foforɔ bi yere kukum? Awurade hunu nnipa akwan nyinaa, na ɔhwehwɛ ne nyinaa mu. Omumuyɛfoɔ ne bɔne sum ne fidie, na ne bɔne nhoma kyekyere no papee. Ɔbɛwu ɛsiane ahohyɛsoɔ a ɔnni nti, na wayera ɛsiane n'agyegyenkyisɛm nti. Mebusɛm ti nsia. Agyimisɛm ho kɔkɔbɔ. Me ba, sɛ wodi akagyinamu ama wo yɔnko bi, sɛ wode wo biribi asi awowa ama obi, sɛ deɛ wokaeɛ ayi ka ama wo, na sɛ w'ano asɛm afidie ayi wo a, ɛnne ɛyɛ yei, me ba, na fa tete wo ho. Sɛ ɔnyɔnko nsa aka wo nti, fa ahobrɛaseɛ kɔ n'anim, na kɔ so pa wo yɔnko no kyɛw. Ma w'ani nkum na ntonko. Gye wo ho sɛdeɛ ɔforoteɛ dwane firi ɔbɔmmɔfoɔ nsam, anaa sɛdeɛ anɔma adwane firi ofidisumfoɔ afidie mu. Ɔkwadwofoɔ, kɔ atatia nkyɛn. Hwɛ n'akwan na hunu nyansa. Ɔnni ɔsahene, ɔnni ɔhwɛfoɔ anaa sodifoɔ bi. Nanso, ɔde aduane sie wɔ ahuhuro berɛ mu. Ɔboaboa nnuane ano wɔ twaberɛ. Wo ɔkwadwofoɔ, wobɛda akɔsi da bɛn? Wobɛnyane ɛberɛ bɛn? Nna kakra, nkotɔ kakra, nsa a wabobɔ de home kakra, ɛbɛma wo hia aba wo so sɛ akwamukafoɔ, na ahokyerɛ ato ahyɛ wo so sɛ deɛ ɔkura tuo. Onipa teta ne ohuhuni a wɔde atoro kyini, deɛ ɔbu n'ani,
na ɔde ne nan yɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na ɔde ne nsateaa kyerɛ adeɛ, deɛ ɔde n'akoma mu nnaadaa bɔ ɛpɔ bɔne, na ɔde mpapaamu ba ɛberɛ biara. Ɛno enti amanehunu bɛba ne so prɛko pɛ, wɔbɛsɛe no mpofirim a wɔnnya ano aduru. Nneɛma 6 na Awurade mpɛ, nneɛma 7 na ɛyɛ n'akyiwadeɛ: ani a ɛtra ntɔn, atorɔ tɛkrɛma, nsa a ɛka mogya a ɛdi bem guo, akoma a ɛdwene amumuyɛ ho, nan a ɛtutu mmirika kɔyɛ bɔne, adansekurumuni a ɔdi atorɔ, ne onipa a ɔde mpapaamu ba anuanom mu. Awaresɛeɛ ho kɔkɔbɔ. Me ba, tie w'agya ahyɛdeɛ, na nnyaa wo maame nkyerɛkyerɛ mu. Fa kyekyere w'akoma ho daa, na fa kyekyere wo kɔn mu. Wonante a, ɛbɛkyerɛ wo kwan. Sɛ woda a, ɛbɛwɛn wo. Sɛ wonyane a, ɛbɛkasa akyerɛ wo. Na saa ahyɛdeɛ yi yɛ kanea, saa nkyerɛkyerɛ yi yɛ hann, na ahohyɛsoɔ ntenesoɔ yi yɛ nkwa kwan. Ɛtwe wo firi ɔbaa a ɔnni suban pa no ho, firi ɔbaa warefoɔ sansani tɛkyerɛmadɛ ho. Ma wo kɔn no n'ahoɔfɛ, ma n'ani akyidida no ntwetwe, ɛfiri sɛ odwamanfoɔ de animguaseɛ bɛbrɛ wo, na obi yere agyegye wo kɔ owuo mu. Obi bɛtumi asɔ ogya agu ne serɛ so a ɛnhye n'atadeɛ anaa? Obi bɛtumi anante gyasrama so a mpumpunya mmɔmmɔ ne nan ho anaa? Saa na ɔbarima a ɔne ɔbarima foforɔ yere da no teɛ. Obi a ɔde ne nsa bɛka no mfa no ho nni da. Nnipa mmu ɔkorɔmfoɔ a wakɔwia adeɛ animtiaa sɛ ɛkɔm de no na ɔde kɔdwodwo ano nti. Mmom sɛ wɔkye no a, ɛsɛ sɛ wɔtua ka mmɔho nson. Sɛ ɛhia sɛ wɔtɔn ne fie agyapadeɛ nyinaa mpo a, ɛsɛ sɛ wɔtɔn. Ɔbarima a wɔsɛe awadeɛ no nni adwene. Obiara a ɔyɛ saa no sɛe ne ho. Ɔboro ne animguaseɛ na ɔbɛnya, na n'ahohora rempepa da. Ninkutwe hwanyan okunu abufuo, na sɛ ɔtɔ werɛ a ahummɔborɔ biara nim. Ɔnye mpata biara, na ɔbɛpo adamudeɛ. Sɛ ɛso sɛ ɛdie mpo a, mebusɛm, ti nson. Ɔbaa waresɛefoɔ ho kɔkɔbɔ. Me ba, fa me nsɛm sie, na kora m'ahyɛdeɛ wɔ wo mu. Di m'ahyɛdeɛ so na wobɛnya nkwa. Bɔ me nkyerɛkyerɛ ho ban sɛdeɛ wodɔ no. Kyekyere bɔ wo nsateaa ho. Twerɛ no yie gu w'akoma ɛpono so. Ka kyerɛ nyansa sɛ, woyɛ me nuabaa, na frɛ nteaseɛ wo busuani. Wɔbɛtwe wo afiri ɔbaa waresɛefoɔ ho, afiri ɔbaa warefoɔ sansani nsɛmmɔdɛ ho. Me fie mpoma no, mede m'ani faa ntokua mu. Mehunu wɔ ntetekwafoɔ mu. Mehyɛɛ mmeranteɛ no mu baako nso. Ɔbaabunu a ɔnni adwene, na ɔnam borɔno a ɛbɛn ɔbaa no fie so, a n'ani kyerɛ ɔbaa no fie. Ɛberɛ a onwunu dwoɔ na animu biribiri no, afei ɔbaa bi firi bɛhyiaa no. Wasiesie ne ho sɛ odwamanfoɔ a nnaadaa wɔ n'akoma mu. Ɔyɛ hyeree na hwee mfa ne ho. Ɔntena fie koraa. Ɛnna ɔhunu no mmɔnten so. Ɔkyena na ɔte adwaberem. Ɔtetɛ wɔ mantwea. Ɔsɔɔ ne mu fee n'ano. Wamfɛre na ɔkaa sɛ, mewɔ ayɔnkofa ayɛyɛdeɛ wɔ efie. Ɛnnɛ madi me bɔhyɛ so. Enti mebaeɛ sɛ mebɛhyia wo. Mehwehwɛ wo na mahunu. Mato me mpa. Mede nwera a wahyɛ no aduro a ɛfiri Misraim. Mede nnuhwam apete me mpa so. Korɔbɔ, pɛprɛ ne sinamon. Bra na yɛmfa ɔdɔ mmɔ ɔdɔ mu nkɔsi anɔpa. Me kunu nni fie. Watu kwan na ɔbɛkyɛ. Ɔde sika a ɛdɔɔso hyɛɛ ne sika bɔtɔ ma, na ɔmma kɔsi ɔsrane no kuro kumatwa berɛ mu. Ɔde akorɔkorɔ bɔɔ no asɔn. Ɔde nnaadaa nyaa no de no baeɛ. Ɔdii n'akyi prɛko pɛ, te sɛ nantwie a ɔrekɔ akumeɛ, anaa ɔwansane a ɔde ne tiri kɔhyɛ hankrafidie mu, kɔsi sɛ bɛmma bɛhwire ne brɛboɔ mu, te sɛ anomaa a ɔrekɔtɔ anomaa afidie mu, na ɔnnim sɛ ɔbɛhwere ne nkwa. Na afei me mma, montie me. Monyɛ aso mma deɛ meka. Momma m'akoma mpatere nkɔ ne so, na momma ne mfa n'akwan so. Bebree na wɔnam ne so ahwehwe aseɛ. Wɔn a wakum wɔn dɔɔso paa. Ne fie yɛ ɛda kwantempɔn a ɛkɔ owuo mpia mu. Mebusam ti nwɔtwe.
Nyansa frɛ. Tie, nyansa refrɛ. Nteaseɛ ma ne so. Ɛkwan no so, sorɔnsorɔmmea hɔ. Nkwantanan no so, ɛhɔ na ɛgyina. Apono a ɛkɔ kuropɔn no mu ho. Ɛteam wɔ aboboano hɔ sɛ, Ao, mo mmarima na meteam mefrɛ. Meteam frɛ adasamma nyinaa. Mo a moyɛ ntetekwaa, momma mo ani nte. Mo a moyɛ nkwaseafoɔ, monya nteaseɛ. Montie, na mewɔ nsɛm pa bi ka kyerɛ mo. Mebie m'ano ka deɛ ɛyɛ. M'ano ka deɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛfiri sɛ, m'ano fafa kyiri amumuyɛsɛm. M'ano mu nsɛm nyinaa yɛ pɛ. Ebiara ni hɔ a ɛyɛ nkontompo anaa nnaadaasɛm. Ne nyinaa mu da hɔ ma deɛ ɔwɔ nhunumu. Ɛho nni asɛm ma wɔn a wɔwɔ nimdeɛ. Mompo dwetɛ na momfa m'akwankyerɛ. Momfa nimdeɛ na mompo sikakɔkɔɔ amapa. Ɛfiri sɛ, nimdeɛ som bo sene mmɔta, na wɔntumi mfa deɛ wopɛ biara ntoto ho. Me, nyansa, me ne aniteɛ nɛteɛ. Nimdeɛ ne nhunumu wɔ me. Sɛ wɔsuro Awurade ɛne sɛ wɔkyiri bɔne. Mekyiri ahantan ne ahomasoɔ, ɔbrabɔne ne nnaadaasɛm. Afotuo ne atemmuo pa wɔ me. Mewɔ nteaseɛ ne tumi. Me so na ahemfo nam di adeɛ, na sodifoɔ nam me so hyehyɛ mmara a ɛyɛ pɛ. Mapɔmma de me bu ɔman ne atitire nyinaa a wɔdi asase so ahene. Medɔ wɔn a wɔdɔ me, na wɔn a wɔhwehwɛ me no hu me. Ahonyadeɛ ne animuonyam wɔ me nkyɛn. Ahodeɛ a ɛkyɛre ne yiedie nso saa ara. M'abayɛ sene sikakɔkɔɔ amapa, deɛ ɛfiri me mu boro dwetɛ a wɔasɔne so. Tenenee akwan so na menam, atɛntenenee akwan so. Mede ahodeɛ ma wɔn a wɔdɔ me, na mehyɛ wɔn adekoradan ma. Awurade bɔɔ me sɛ n'abɔdeɛ mu abakan, dii ne tete nneyɛɛ anim. Ɔyii me sii hɔ firi tete, ansa na ewiase hyɛ aseɛ. Wɔwoo me ansa na wɔrebɔ ɛpo kakraka no, ansa na wɔreyɛ nsutire a nsuo ahyɛ no ma no, ansa na wɔde mmepɔ sisi hɔ. Wɔwoo me ansa na nkokoɔ reba, ansa na ɔbɔɔ asase ne ne mfuo, anaa dɔteɛ biara a ɛwɔ asase so. Mewɔ hɔ ansa na wɔbɔɔ soro, ɛberɛ a wɔtwa ahyeɛ too ebunu no ani no, ɛberɛ a wɔbɔɔ omununkum wɔ soro, na ɔde ebunu mu nsutire tintim hɔ denden no, ɛberɛ a wɔtwa ahyeɛ maa ɛpo, sɛdeɛ nsuo no ntra ne hyeɛ, ne berɛ a wɔtwa asase fapem no. Na meyɛ odwumfoɔ a mete ne nkyɛn. Anigye hyɛ me ma daa, na medi ahurisie wɔ n'anim ɛberɛ biara. Na m'ani gye wɔ ne wiase nyinaa mu, na m'ani ka wɔ adasamma mu. Enti me mma, montie me. Nhyira ne wɔn a wɔnante m'akwan so. Montie m'akwankyerɛ na monhunu nyansa. Mommu mo ani ngu so. Nhyira ne onipa a wɔtie me. Ɔwɛn m'aboboa daa, na ɔtwɛn wɔ hɔ. Na obi a ɔhunu me no nya nkwa, na wɔnya ani so firi Awurade nkyɛn. Na deɛ wanhwehwɛ me no ha ne ho, na wɔn a wɔtane me no dɔ owuo. Mebusɛm tinkron. Nyansa ne nkwaseasɛm frɛ. Nyansa si ne fie, wɔatwa n'afadum nson ho. Wɔasiesie n'aduane afra ne nsa, wɔato ne pono. Wɔasoma ne mmaawa, na ɔfrɛfiri kuropɔn no nsorɔsorɔmmea hɔ sɛ, momma ntetekwafoɔ nyinaa mmra ha. Ɔka kyerɛ wɔn a wɔnni atemmuo sɛ, mommra mmɛdi m'aduane, na monom nsã a mafra no. Monnya mo nkwaseasɛm no, na mobɛnya nkwa. Monnante nteaseɛ akwan so. Deɛ ɔtenetene fɛdifoɔ no frɛ ahohorabɔ, na deɛ wɔka amumuyɛfoɔ anim no nya ɔyea. Ɛno enti, nka fɛdifoɔ anim na ɔmmɛtane wo. Ka onyansafoɔ anim na ɔbɛdɔ wo. Ma onyansafoɔ akwankyerɛ na ɔbɛkɔ so ahunu nyansa. Kyerɛkyerɛ ɔteneneeni na ɔde bɛka n'adesua ho. Awurade suro yɛ nyansa ahyɛaseɛ, ɔkronkronni no ho nimdeɛ yɛ nteaseɛ. Me mu na wo nna bɛdɔɔso, na wɔde mfeɛ bɛka wo nkwa ho. Sɛ woyɛ nyansafoɔ a, wobɛnya wo nyansa ho mfasoɔ. Sɛ woyɛ fɛdifoɔ a, wo nko ara na wobɛhunu amane. Ɔbaa kwasea yɛ ɔkasafoɔ, ɔnni ahohyɛsoɔ, na ɔnni nimdeɛ. Ɔte ne fie ɛpono ano, na ɔte nkonnwa a ɛsi kuropɔn no sorɔnsorɔmmea, na ɔfrɛfrɛ wɔn a wɔtwam hɔ. Wɔn a wɔnam wɔn kwan so tee sɛ, momma ntetekwafoɔ nyinaa mmra ha. Ɔka kyerɛ wɔn a wɔnni atemmuo sɛ,
Nsuo a wɔwia no yɛ frɛmfrɛm, na aduane a wɔdi no ahuntaeɛ mu no yɛ dɛ. Nanso wɔnim koraa sɛ awufoɔ wɔ hɔ, sɛ n'ahɔhoɔ wɔ ɛda no ase tɔnn. Mebusɛm Tidu. Salomo mebusɛm. Salomo mebusɛm. Ɔbɛnyansafoɔ ma n'agya ani gye, na ɔbakwasea brɛ ne maame awerɛhoɔ. Ɛkwan bɔne so ahonya nni boɔ, nanso tenenee gye onipa firi owuo mu. Awurade mma ɛkɔm ne ɔteneneeni, na omumuyɛfoɔ deɛ, ɔka n'ade pa gu. Nsa nyɛ adwuma ma onipa di hia, nanso nsiyɛfoɔ nsa de ahonya ba. Deɛ ɔboaboa nnɔbaeɛ ano wɔ ahuhuro berɛ no yɛ ɔba nyansafoɔ, na deɛ ɔda wɔtwa berɛ mu no yɛ ɔba nimguaseeni. Teneneefoɔ hyɛ nhyira kyɛ, na akakabensɛm ayɛ amumuyɛfoɔ anom ma. Ɔteneneeni nkaeɛ yɛ nhyira, na omumuyɛfoɔ din bɛporɔ. Akoma mu nyansafoɔ tie ɔhyɛ nsɛm, na ɔkwasea kasafoɔ hwe ase. Nokwafoɔ nante dwoodwoo, na deɛ ɔfa kwan kɔntɔnkye so no ho bɛda adi. Deɛ ɔde nitan bu n'ani no de ɔhaw ba, na ɔkwasea kasafoɔ hwe ase. Ɔteneneeni anom yɛ nkwa asutire, na akakabensɛm ayɛ amumuyɛfoɔ anom ma. Ɔtaa hanya mpaapaemu, nanso ɔdɔ kata mfomsoɔ nyinaa so. Wohunu nyansa wɔ nhunumufoɔ anom, na abaa fata deɛ ɔnni atemmu akyi. Anyansafoɔ kora nimdeɛ, nanso ɔkwasea ano frɛfrɛ ɔsɛeɛ. Adefoɔ ahonya yɛ wɔn nkuropɔn a wɔabɔ ho ban, nanso ahiafoɔ hia yɛ wɔn asehweɛ. Ateneneefoɔ akatua de nkwa brɛ wɔn, na deɛ amumuyɛfoɔ nya no de asotwe brɛ wɔn. Deɛ wɔtie nteteeɛ pa no kyerɛ nkwa kwan, na deɛ ɔpo ntenesoɔ no di afoforɔ anim yera ɛkwan. Deɛ ɔkata nitansoɔ no yɛ ɔtorofoɔ, na deɛ wɔdi nsekuro no yɛ ɔkwasea. Mfomsoɔ mpa ɔkasa bebree mu, na deɛ ɔkora ne tɛkrɛma no yɛ onyansafoɔ. Ɔteneneeni tɛkrɛma yɛ dwetɛ amapa, nanso omumuyɛfoɔ akoma ani boɔ. Teneneefoɔ ano ho mfasoɔ ma bebree aduane, na atemmuo a nkwaseafoɔ nni nti wɔwuwu. Awurade nhyira de ahonya ba, na ɔmfa ɔhaw biara nka ho. Bɔneyɛ yɛ anigyedeɛ ma ɔkwasea, nanso deɛ ɔwɔ nimdeɛ anigyeɛ wɔ nyansa mu. Deɛ amumuyɛfoɔ suro no bɛba wɔn so, na deɛ teneneefoɔ pɛ no wɔde bɛma wɔn. Sɛ ahum no bɛtwa mu a, amumuyɛfoɔ bɛyera, nanso teneneefoɔ gyina hɔ pintinn afebɔɔ. Sɛdeɛ nsa kekakeka ka ɛsen na wisie kɔ ani no, saa na ɔkwadwofoɔ yɛ ma wɔn a wɔsoma no. Awurade suro ma nkwa tenten, nanso wɔtwa amumuyɛfoɔ nkwa so. Teneneefoɔ anidasoɔ de ahotɔ ba, nanso amumuyɛfoɔ anidasoɔ nkɔsi hwee. Awurade kwan yɛ dwankɔbea ma ɔteneneeni, nanso ɛyɛ ɔsɛeɛ ma wɔn a wɔyɛ bɔne. Wɔntɔre teneneefoɔ ase da, nanso amumuyɛfoɔ renka asase no so. Nyansa firi teneneeni anom ba, nanso tɛkrɛma a ɛdaadaa no wɔbɛtwa atwene. Teneneefoɔ ano nim adeɛ a ɛfata, na amumuyɛfoɔ ano nim deɛ ɛyɛ nnaadaasɛm nko ara.